Dr. Like ne baba ko wu. Ya hwehwem. Sunsum bia mbata ne wuo ne ho. Enyo obi na ayeboy ne bibi. Wo a wonnim. Awo baba be gyan social media. Abeka nkwase asem afa boy we wu ohunu gina yi. Wo a wonnim baba be gyan social media. Aka kasafon afa boy we ho. Edi sunsum bia bata ho no wagu. We sunsum sem bia mata ho. Hweye na boa bia go kase enkura miensa na Dr. Like de ba ko twa so pusi mienu tie. Samu Jimmy na muti kroma obi ntumpon no. Minim de matinti a meye video yi. Samu nkwase asem na amode tea na obi ntumpon no. Obi obetumpon bia bibi wo mu no. Chicheku no. Mama famu ntu ake Ebenezer. Dabi. Aka watranzongo. Emuda ho. Ake Ebenezer watranzongo. Sanity Rastaman. Ibube. Emuda ho. Rastaman don't die. Adama, emuda ho. Boku boy ni kwa. Chicheku. So antia se obi nkaji chicheku. So antia se mama ni wo kene chicheku wan pe ba bia mfa. Adama. Ana start. The next person eyewo. Adama start. Fasa be bia nso nka mka chicheku. I start Ghana fast to do manu esi usu. Chicheku Ghana fast to do manu esi usu no. Wo dey imagine wo asi confusion na wo. Hwese de nipa ni na akoma atuo. Hwese de Ghana food na dia bobo. Now dey imagine omo ben si confusion. Eye Chicheku ni ade. Chicheku sunsum adum already. Afei wo beti Chicheku wona the next person na wo be wuo. Wona the next person eti wura baby pe baby na wura. Yesei. Hey. What the pressure to Chicheku susa. Obi say Chicheku ni sunsum kura dum already odwendwene ne o ma ekosu tia guy no. Oni Tracy Buachi asem yeso ye ungrateful ne ade nti ne o ma ekosu retrim already. Ana si confiance say wu ama afei wa ye mre adwendwene na doso. Afei wo se be se ne nkoma na mehu se wona ba be wu the next. Wona ewuo no sunsum eda wo so wan wura ba bia wan pe bibia anya wan nye se ya hey. Wo bodam ana wo ye yarefo hu. Wo tachama yi onum ma se biribi o ade na jeje wo ehunahuna ni se ehunu bone no so ede sen eti dampare da so Ghana ana se de wa free Ghana enye dampare na kan se wo hye nkombi na se di fie panic betu nipa so a ye me so mu no dampare sa difo fun we ni na mo ye den ondamana bi osoro wa satare a ne hu nyanyanya wakwa wewe ne nam no wakotwetwa na ntwe ni nwan ama ne boso ne honyi na hohu fi no eti wawewe sai nam nyanya ne nam kankan na na okesu kankan ne num nyanya na obekasa se ana uni bambo ana uni we kurasi ni se wo bambo a unu ampo na one na twema nso wo bambo a hwe ona eye wadofo na unu obi atwema nso asie unu obi ahunahuna na odi hunu no mo eto na ase Ebusia ensem koso social media na wose me ye ntene me de ebesomo de wo mni ye si confusion aka Ebenezer ba efiri mi ajagraja any information abeto wo se Chicheku ne the next person obewu no wuo na akwa no wuye no enye ndikan SCS enso abe respond to say say onja isanse enfon na all kan as a matter of fact si confusion wuo no wuye eni wuano no honhom bi eni we tachire ebusia social media ayebon pepe social page ne mi adoma no so sena me apunu bia so na onsa ebetima kan afebusia yemfa community so we amanyabo ayesa eka ye be about 2 days ago chere se aka Ebenezer babako aye friend si confiant atona na mo wo ensiedo na ebusia brantie yi efri mo no ye hunu se oyare kakra a ne ho to no mmiri bi etwem ba out ebe grant interview how ayare no sifa eye no ene yaudi odi ye ene how adwin pi ekoso ewo ne tim ne yare na akoye se otele edie bi otele be yare very seriously ena ne ho to no ena osan be yare bium na yare be ball no very serious say na obi enim say otele we wu anesa but nyame adom otele etiase na si confiant de ne de yare be ball no first time no ne ho to no obe granted ho interview ena asan ball no second time na ne nine na ne ahono na de wi a ne nine ene ne chest aye no ebusunya mintimi fa enkyere wo fidie so aka me de bechira mo hu hawa abrantie no esifa breye si confiant ebreye pa ma me no kasi aka Ebenezer Chicheku ne busuaku nyina no aye very worried udru kumase a obekasa eye MP ene efrim ni nyina kyere odo ene biako ya ekoso ewo kumase na ebusunya si confiant ewu ye no amanfo di abreko na ajagraja sofo kwabra isiama enso aye video abetum na ne life no ye ene o kyerem se si confiant ewu ye no Chicheku
ɛna ɛto aso sɛ obewu Madam, on the Chicheku no. Mama Famu to Aka Ebenezer. there be Aka Watranzongo. a Muda. Aka Ebenezer Watranzongo. Sanity, Rastaman, Ibu be. a Muda. Rastaman don't die. Madam, a Muda. Boku boy ni kwa. Chicheku. Chicheku. So when Tiasa obi kaji chicheku. So when Tiasa mami no kene chicheku wan pebe bi amfa. Madam, and I The started. next person eyawo. Madam, I started. Fasa be bi enso nka muka chicheku. I started. Can I find out man was using? Chicheku Ghana fasa ti do manu asi uso no. Madam, Ogo mun timi me. Madam. Dear no Munkai, Madam. Oh, to me. Madam, dear no Munkai. Also mun timi me. Oh, man, no, there be to me. But can I find no parents who get to me? Can I afford the Manusi one? Oh, near. Me say Chicheku. Madam, Chichu. The pewasem rough. Madam, I'm recording fan sending. Mon record fan send Chicheku. Muda. Chicheku. Bambo. Chicheku. Chichu, Madam. Little na ewu no. Oko. Si confiant. Little so ewu. See confiant. Little who ye 2 days after 3 days. See confiant. Oko. Also ko. Muda. Chicheku. Oko. Aho bambo wo fom. You're very careful. Oko. But you on. Madam, I didn't cry now. No, never can you catch all the baby matem. Ah, no cry now. But You my are child to me wo so. no cry now. I catch it. ebusua obi anim sɛ obewu o na mmom obi ntumi nkyerɛ sɛ wo na obewu ana ewe na ebewu fi sɛ wo na wo kasa na kasa mu kura no wo ni meda obewu ana na ebusua saa asɛm yi a ajagraja ɛka yɛ no bebree na ne yɛ adwen sɛ okay ɔyɛ sunsum nipa enti wetuma kan bi sɛ di a na wɔ sɛ Chicheku so no eda sɛ ɔbɛ consult no ana sɛ asɔre na wɔkɔ a ɔntwen bɛ ne nyame yie sɛ na ɛbɛyɛ bibi ni a akode bi enu ɛba na so a etumi egyina asɔfoɔ no bi ɛne sunsum adwumayɛfoɔ no bi obi gye sɛ SCS abɛ responde Dr. Like ba we awu. Dr. Like ne ba ba ko awu. Ya hwehwem. Ye wadofo. Ya hwehwem. Sunsum bi ambata ne wuo ne ho. Enyo obi a na ayebɔ ne bibi. Wo a wonnim a wo baba be gyina social media abɛka nkwasi asɛm afa boy we egu ohu no gyina yie media no so ye no de tie ne yie boy na wu Dr. Like baba ko wu abrante we wu wo a wonnim a baba be gyina social media aka kasafo afa boy we ho ɛde sunsun bi abata ho no wagu media we ye no nkoso wa wuhu bibi no wo se wuhu e kan san na esi awie konfuo sofuo wona wo se wo ye hwan yo kama no tum wantimi ankasa amfa wo na ase awie akama no tum wa wuni ma wo betwe wo ti wo media no so aba de ede sunsumu nsem aba bata boy we egu ohu no bi to nyame app we say so on ya anje wa account so ye beje ma account me no mienu ba ho nkoso boy ni wo na ba wu no se ye ne kra wu a onkoda se ye ne kra wu a onkoda afutuo na wanfa a onkoda na so odin na aku na onkoda ni ensie no boko se sama wo ho ampa na se ni wu no obi kura ni mu bia e wo no ankasa ne ho onkoda ye de enimi se ni wu no sunsun bia mata ho we sunsun sem bia mata ho nti wo a wonnim a wo be ye fen e wo media no so eyo nwanwa mi na me kasa saa o minim de nti a me kasa saa ana minim de mate hweye na kwasea bia nkodina ba bia ankasa nkura miensa na wode ba akọ atwa so apusi mienu tie hweye na boa bia nkokasa nkura miensa na Dr. Like de ba akọ atwa so apusi mienu tie samu jimi na muti kroma obi ntumpon no minim de mate nti a me ya video yi samu nkwasi asem na amode tea na obi ntumpon no obi obetumpon bia bibi wo mu no 2025 2026 sa generation we sa nkwasi asem no etu obetwa
Se wo hu ade atene fie. Emu obi wu na meteki advantage obi wu. Ema asemu nsi na ma me kasa mfa ho. Se wonim se bibi besi aka ansa na si. Tie. Se wonim se obetime bibi abo obi a ya ansa na de beba beto ato no twetwa age no. Me nto ni nwie. Wodie blo ni hu so obi abeye fen. E de sa musunsum ntro nkwase asem no. Aba be fogere boy ni wuo no. Na wo ya ye din ye teso. Ye hwe na de atwuti. But say yes ehye. We are brand and so I know what tie futu. Open kasa che watie. Baby ebe kasa me nko no me nko. Baby ebe kasa tenase na watenase. Wodi penimati a hwepani na mo. Hwepani na na mo. Wodi penimati a hwepani na na mo. Ne tietiem. Enyo so oni munyansa che pani. Pani mu ne hwe kura no wo aba wo nsem aba obetumi ache bia ma ontinya abotwe wo. Pani ma wo ni hwe no wo aba obeche wo abache. Aba obetumi ache bia ma wo. Ema to temu osua nyansa. Ti munya mpanimfo bi na mudi duo mu ti a ya mo nto mo bo ase mo mbla mo ho ase. Tore bia be so bia obi isi kwan obi isi woni gie kwan bede bia na owuo kwan na wotu so be na wunim. Yes ema mo yakọ abibia so be fine. Eyiye no nsi beba beta mochi. SCS respondi wie ye so for abronoma enso de die ekire. Checheku sunsuma dum already. Ansa na meba ojam so no mamenko osofo bi so ansa. Wodi imagine wo asi confuse na wo. Hwese de nipa ni na akoma atuo. Hwese de Ghana food na dia bobo. Na wodi imagine omo ben si confuse. Eye checheku ni ade. Checheku sunsuma dum already. Afei wo beti checheku wona the next person na obewu. Wona the next person eti bura baby pe baby na wura. Yesei. Or the pressure to checheku susa obi say checheku ni sunsum kura dum already odwendwene ne o ma ekosu tia guy no oni Tracy Buachi asem yes o you ungrateful ne ade ntini o ma ekosu retrim already ana si confiance say wu ama afi wa yemre adwendwene na doso afi o se be se ne nkoma na me hu se wona ba be wu the next wona ewuo no sunsum e da so wa nwure ba bia wa mpe bibia anya wa nye se ya wo bodam ana wo ye yarefo hu wo tachrama yi onum mase biribi o ade na jeje wo ehunahuna ni se ehunu bone no so ede sen wo pe bambo na betwe na twe beje bambo be ya kwanche beje bambo wa ye tofu di pakakaka wa furu dududu te se abekwan ase wo ye furu ni wo furu ma aye tacho wo furu ado te se ponchele oda ye ya e wa wie mu no wa ye wo furu ni ho de yen sebrabe kowura baby de fa baby kwaje bambo obefa baby akoje utiri so no wapampa so checheku uye kristoni de uye sochi pressure we omo toto pressure na de amawo se de be yanka ode utiri be wura jam na abusunfie kura obekọ si confio ka sembi o se bra o tiase o ne yare domu yare ne mu be ye den no ne first interview no o se ne yare ne mu be ye den no se o te se baby ani ane de na wura because o peyaresa abusunfie ne de na wura aha ne de na wura o se baby na ompempo ye de na wura ne yare da ho because pressure by sa pressure ni bi no person mo ne checheku no ebia na ofie tumi ana se ofie huhum bi e de wakwa kugya nsuo se nsuo tumi ne nsel bosom ne nsel ana odi foturufo bi emfa ne bosom ne honyine nsel but omunyawoda but this time obi ewe de pressure si osisa fa baby no unim na akofa baby pa afi wo ankasa do ho akwa kugya wo mo e ho no mo betimi a destroy wo yie fie no wanfa pressure anto so amba wanfa ehu amene kase no wanfa hunu anfa ho ankwa kugya bosom nsuo ana ayanta obi obekasa bia menko mo nchen wo mo ya atorofo or the trend or the person or ye market man ho na nipa domba bedi na chi abo te se wo kurasini abusu amunya me na menkasa enipa esusu medumo de hwe ye kura wo media ne so ye si confusion kan ye dono no hwe se do obi ye suni na ya breni na wo de imagine checheko ye ni moja an a oben na one ne ye adwuma ba ko a ohu nanim maza enipa wo moja wo enipa dwene wo enipa watenka wo ahunahuna ni hu a wo de tu nipa so na okay unim say on ne wo na duru ne so ade enti na first one wo wi no wanyi bibia nsi ano kwan na wo hwe ma ne wuye na je se we me se wo hu no hwe eye jimie na ye ne sa o ye nipa kase akwa na adwene te se kwans na adwene kitwe bi body ne so de mu ni ma ne ahunahuna se ye nka hu tu nipa so ye ma nipa fear and panic ye ma nipa moto eti dampare da so Ghana ana se de wa free Ghana enye dampare na kan se wo hye nkombi na se di fear and panic betu nipa so a ye me so mu no dampare sa di fo fun we ni na mo ye den
ɔnamana bi ɔsoro wa satare a ne ho nyanyanya wakɔ akɔwewe ne nam no wakɔ twitwa ne ntwe ne nwan ama ne boso ne ho nyini na ho fi no etu awewe saa nam nyanya ne nam kankan na okesu kankan ne nanum nyanya na ɔbɛkasa sɛ ana woni bambɔ ana woni we kurasi ni sɛ wo bambɔ a wonua mpo na wone ne twema nso wo bambɔ a hwɛ ɔna ɛyɛ wadɔfo na woni obi atwema nso asie woni obi ahunahuna na wodi hunahuna ɔmo ɛtew na aseɛ ahunahuna enipa bi mpo firi wasori na ɔbɛman comment ɛwɔ social media wotemi mpo firi na hunahuna na wotata no kurasi ni sɛ wo bambɔ bɛn na wɔ ɛdeɛ na wonim sunsum ne honhom bɛn na ti wo mu de wonim ne hunahuna ne atata se yɛntata nipa yɛhunu no yɛmfa fear and panic ndi dipa akyi dipa ɛnam a afei woje dududu woyɛ kyekyeku mo yɛ comedy adwuma mo yɛ aseresɛm no sɛ mo kasa o media ne so na obi bɛka bibi fa mo na mo bɛkyerem na sɛ mo ahunu kasa na anko yi a mo de mo bɛtumi anya ɔtan it next time no yɛ video mpo na yɛ funny a because of bad comment ni nti nipa hu o funny side ne biem eti no kwa sɛ kyekyeku mo bɛyi ano ana obi abɛyi ano woyɛ comedy adwuma saa interview saa mo nya very careful bɛyɛ yɛ bɛkyerem ama me da afiase kyekyeku ne Ebeneza ne the whole team ɔmo bɛsra me wɔ afiase eti me make sure so obi amfa hunahuna ɛne asɛm bi yɛ atoro bi a mefa maboboa no ne masoyɛ emu bi amfa sa jimi sɛm no ma medada mu biom ye gyina mu mo ye bɛbɔ 5 fama mo na ade bi ye ntoro bi bɛma mo camp no so bi ye bɛsɔre gyina tia saade no ɛdo de nkurase sɛm no betwa na twe bɛgye bambɔ uni bambɔ wo bambɔ no timi nya bambɔ ahene ma wo tumi ahe na nka wo fa nku nua no wo tumi ahe na ko bi kasete wa nka wo fa ne nka afiase ka do tumi ne be ne bibi uni kapre ne fu nti wo so de bire akasa social media dan jimi fo ne ɔna nwene nko akyere de timi tie wo nti ebire bi ɔka bibia no ha hanani no chinchim utatrama yi wonu mu mate se kramanya wota freka ana wutimi kasa bi me di patie na ka wo deserve saade no krasi ni sa